Attention TV so. Attention TV, yɛde trending stories na ɛbrɛ mo daa ne daa nyinaa. Ɛnnɛ asɛm a mede ɛbrɛ mo ɛfa Av ɛɛ Avraham ho. Kyerɛ sɛ ɔse EC ayɛ n'adwene sɛ afei abatoɔ a yɛbɛto 2024 yi, ɔmo pɛ sɛ ɔmo mafia cheddar paa kyerɛ sɛ aa ɛnyɛ adeɛ a ɔmo bɛpene ankasa. Na ɔkaa nsɛm wei nyinaa mmerɛ a na ɔwɔ Kingdom FM sɛ ɔreka ɔrekyerɛ n'adwene ɛfa nsɛnsɛm bi ho aa ɛfa abatoɔ no ho. Na Avraham se, Sisia deɛ, wakɔka kyɛda ho, na sɛ Isi ayɛ n'adwene sɛ ɔbɛma afea no deɛ a, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛma ho kwan koraa. Momma yɛntie Avraham bra. Na mese abatoɔ a ɛba abɛto yi, wɔn pɛ kwan bi de ama ama afea kyɛda. Yɛ yɛnim ne nyinaa o. Monte aseɛ sɛ electoral commission hɔ na moyɛ adwuma no, ɛnyɛ dɛn yɛ obi wɔ hɔ a ɔno nso dɔ kyɛda o. Ɔpɛ deɛ meka no bu tie. Meeting wɔn kɔ nyinaa kwan wɔn fa so. Wɔn a wɔpɛ sɛ wɔn ma afea wɔn yɛ nkurɔfoɔ mmienu. Ɛyɛ alankyerɛmanten ɛne kyɛda because saa nkurɔfoɔ mmienu wei ɛbɛkɔ so problem this election. Hmm. Ti mo yɛ man sɛ mpɛ sɛ mo ma afea kyɛda a yɛn nyinaa yɛsɛ yɛ so yɛayɛ ready yɛ so yɛwɔ yɛ twɛn mo. Why sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn ma afea no? Ɛdeɛ ntia these politicians they know sɛ we can change this country na wɔn abɔ ɔman no aborɔ na wɔn fi sɛ debi ana akɔkora bɛba o wɔn anna nwen da sɛ aberanteɛ bɛtwe ne ti. Enti kyɛ daa twe ne ti na ɔmo yam sɛ gya wɔ hwim. Na ɛkankan koraa sɛ me koraa masan akɔka ho. Me koraa na makɔka kyɛ da ho no deɛ, kyerɛ sɛ bebree anna anwen da. Na wo ka biribi sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo mafia ɛyɛ kyɛda no, mafia no te sɛ like what? Ɔmo yɛ yi no firim, ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ yi no firim, but ɛnfa, ɛnfa, obi aboa, obi aboa, obi aboa, ɛhɛn. They should allow. Ɔne Alan. Ɔne Alan, ɛɛ deɛ mate no, ɔne Alan deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo mafia ɔmo. Kɔ ɔmo suro, ɔmo suro. Bible no koraa se woyɛ ne yie anka w'anim nte. Ha? 7 years NDC communicator te ha, NPP communicator te ha, ne yɛbisa NPP communicator sɛ 7 years ne deɛ mo ayɛ no ka na ada ne Kwaku Ananse story. Invisible things nkwa na ɔmo ayɛ. Nneɛma NPP aban no ayɛ no, it is in the spiritual realm and the physical. Adɛn? Hwɛ mmabunu egu Ghana. Wonim sɛ anka from now, Brafi, from now up to election, eh, ɛwɔ sɛ nka the whole social media ɛyɛ political discussion. Wo deɛ wowɔ NPP koraa, yɛ campaign ma NPP. Na nka kwa yɛsi akɔ TikTok na akɔhwɛ. Agado waakye ɛzɔ mezɔ ɛzɔ aba mezɔ zɔ ɛzɔ. Me se yɛbɛto nkwasiaba na wɔkɔm bɛdi yɛ 4 years. Yɛwɔ ha me kura po deɛ nsia ma adwan ne kyɛ da o. Abatoɔ no ankɔ bɛka sɛ kyɛda sɛ kyɛda mpaakyɛw wontwa me nhyɛ Germany na ɔtwa me tu mu a ma besɔ me ma no akɔ na moyɛ a moyɛ a me ne kyɛda bɛka sɛ on step down na yɛnyɛ campaign ma Bawumia na yɛntu mfiri Ghana nya mo na mobɛhu 8 years wode ɔpa ma mbufu wo sɛ Kevin mempɛ sɛ anka mɛka saa asɛm no atwam wate ase ɔyɛ me nua. But then hwan na akɔka hwan na ɛkɔ hyɛ saa dedede ase? Kevin yɛ fantastic guy. Menyɛ obi a ɔne obi nya asɛm a. Kevin bɛrima wɔ bi a mekyia o. Kevin Taylor, fantastic guy, fantastic, brilliant because guy. Because wɔn ne mo yɛ tight. Yɛ tight, but me saa na me te yɛ tight kora yɛ mistake a mɛka akyerɛ wo. Our tightness should not stop me from telling you the truth. But na mo ntumi ndele back door. Dabi, ɛnyɛ bia na yɛ ne back door. Adeɛ na ɛba public a so bɛka ne public. Saa na yɛbɔ bra. Sɛ bra afi wo fom wɔ social media mu, mefrɛ wo back door kora ne wo kasa a, ɛwɔ sɛ still meyɛ a honest friend, eh? Na meyɛ video na meka w'anim wɔ public. Saa na yɛyɛ no. Na wɔn a ne kɔ pagya saa ntɔkwa wei bae? Wɔn sɛ nyɛ sia na ɛstarte. Ɛstarte ɛberɛ a mehu sɛ ɛwɔ mu a na ɔde personal attack na ɔde akɔ obi so. Obɛdi w'atɛm a ɔde yɛ Asamoah Gyan, ɔde yɛ sɛ akɔdeɛ, ɔde yɛ Stonebwoy. Na nsɛ kwa starte de yɛ Stonebwoy. Yɛn nyinaa respect Asamoah Gyan sɛ Ghana football. Wontumi mbɔ Ghana football ɛnyi Abedi Pele, ɛnyi Tony Yeboah, ɛnyi Frank Amankwaa. Yɛwɔ players bi a wontumi nyi ɔmo mfirim. Yɛwɔ players bi wɔ koraa na Black Star, ɔmo ambɔ Black Star na amfele amfele sɛdeɛ anka ɔmo pɛ, but ɔmo contribution to Ghana football, wontumi nyi ɔmo mfirim. Obi sɛ Charles Taylor, obi te sɛ ɛyi Don Bortey nom, Stephen Oduro nom ne ade. Ɔmo ambɔ Black Star amfele o, but yɛba no yɛ local league na they were the face of the league. Anamɛboa? Nansi Asamoah Gyan ɔwɔ ne right as a citizen to belong to any party. Asamoah Gyan sɛ ɔkɔka Bawumia team ho a, Kevin Ted na bɛtɔ sɛ na ɔmbɔ brɛ bia na ɛwɔ sɛ Ghana koraa yɛde Asamoah Gyan to table so ne ɛbɔ n'akyi no wasɛ penalty. Na wonim penalty Roberto Baggio sɛ no? Ha? Onim penalty a Roberto Baggio sɛ nana? Maradona mu nyinaa sɛ penalty. Nti akɔyɛ sɛ Kevin Taylor pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wonyɛ wonsupɔte Mahama, wonnim nyansa. Na mesi wɔnyae. Hwɛ ɔne dan na Asamoah yi hyew. Hwɛ de ɔdi sister n'atɛm. Wowɔ yere o, wodɔ ɔbaa akyi o. Enti me deɛ no sɛ attack the message not the messenger. Eti sɛ me tia nso ɔde abɛkyɛ da kyɛ da yɛ korɔmfoɔ meba sɛ ɔyɛ ɔyɛ nkorɔfo na mbɛkɔrɛte ɔyɛ a na ma bɛkɔrɛte. Enti ɛ meaning sɛ ɛ ɔte hɔ nkorɔfoɔ nkɔka no. Dabi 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 dabi. Nkorɔfoɔ kɔka no. Wokɔ promote ba wɔ mia pɛ ɔde yɛ Daddy Lumba koraa. Didi Daddy Lumba atɛm didi Daddy Lumba atɛm saa sɛ Daddy Lumba ɔyɛ nnwom ma ɛ ɔyɛ nnwom ma NPP nti ɛ ɛyɛ adwuma o. Ɔs small boy bi nso didi King Paluta atɛm sɛ obi a ɔnfollow King Paluta na King Paluta akɔkyia Bawumia. What are you telling me? Brafi, mm. mete wei na Bawumia frɛ me sɛ Avram eh, bɛsra me a menkɔ. Wobɛkɔ paa. Wode ɔpa ma ɔmu wɔ social media sɛ me ne John Mahama picture koraa circulate. Ɔmɛka sɛ makɔ join NDC. What kind of people are we? Ti King Paluta nwunu na ɔde aba no ɛyɛ n'adwuma. Ghana music nankasa agu. Mhm. Agu. Ɛnɛ cassette ne CD ni hɔ biom. Mhm. Woanya show amma ɔkɔm bɛde wo. Mhm. I'm telling you, musicians bebree ɔmo kɔ US, ɔmo kɔ yɛ adwuma o. Kɔpɛ kakra na ɔde aba nti dwuma no agu. Nti sɛ NPP foɔ kora frɛ sɛ King Paluta, um, yɛhu sɛ wo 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 nnwom kɔ akyire nti yɛ nnwom ma NPP na ɔkɔgye ne sika yɛ nnwom aboa ne bɛn wa ɛnyɛ n'adwuma. Mpakyɛw Shatta Wale wɔ hɔ yi na John Mahama yɛ program na ɔsɛ Shatta Wale bɛpɔ bɛfɔ bɛpɛfɔme na bɛgye 50,000 Ghana ɔnkɔ ɛyɛ n'adwuma. Nti menim deɛ nti a na wabɛ wabɛ ataake wo na ɔataake wo so a na ɔde wo maame na ɔde wo yere ne wo mma nyinaa bɛm mankasa me ɔna mete sɛ ɔsɛ kyɛda yɛ korɔmfoɔ ɛna meyɛ fam sɛ mate Kevin wokora yɛ me body body mesrɛ wo sɛ kyɛda yɛ korɔmfoɔ na wamfa fact ne proof na mma a me kora waha me because na ɛsɛ sɛ me promote korɔmfoɔ nti fa fact bra ɔde me mma bɛsi hɔ ɛna ɔdi me mma atɛm me meka sɛ meyɛ so smart kyɛn no me ne ne nya problem a memfa ne yere ne ne mma mmam because Kevin sɔ camera ne baby amɛtena hɔ patro bi kɔ atem aseɛ nti ɔno kɔ nim ntɔkwa ko kɔfa wɔ yere wo maame ne wei ne wɔbɛdi watam sɛ daabi mo nyɛ saa nti mɛsi metwɛn sɛ wɔntumi amfa proof amma sɛ John yɛ korɔmfo eh kyɛda yɛ korɔmfo a ɛne ɛnsɛm a yɛka fa John Mahama ho nyina ne nkɔmfɛ no nyina so yɛ nokorɛ because it was without proof ɛbɛpete Ghana ha nyinaa sɛ wei John Mahama ɛka kyerɛ asantefoɔ sɛ yɛnti obiara ɛnyɛ nokorɛ o the media me se mm. media no bloggers no gyina hɔ no ɔmbɛpam ataade bi ahyɛ wa eh wode 9 years na ɛbɛworɔ ɔmo na ɔmo gyina hɔ no ɛyɛ program ɛna ɛm sɛ ɔmo yɛ na otumfoɔ wɔ ɔmo ɔmo ɔwɔ ne saa time no na saa nnwom no na na aba so saa nnwom na aba nti ɔmo kɔ program n'ase no ɛna John Mahama ne Otumfoɔ kɔsa mm. nti na ɛnwom a wɔbɔ no ɛyɛ mm. yɛ nti obiara mm. ɛna wɔn bɛ take it wɔn de yɛ propaganda sɛ John Mahama se yɛ nti obiara nti brafi deɛ baa mi ne Kevin dede ne nyinaa no no wɔn because yɛn yɛn tiri wiase nyɛ saa yɛn gu nipa ho fi ɛna na meyɛ video na twene Jonas koraa so ka ho hwɛ da no wɔde sɛ wa mehɛ ebe gyina hɔ sɛbi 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 mpeduasa sɛbi ade adeɛ nkyen sɛbi brafi. Sɛ woammeyɛ ɔnam hɔ yi. Mmarima mu tie me nyina, hwan na ɔnya ɔbaa wei a wɔmpɛ? Abusuafoɔ, asɛm a Avraham kaeɛ nyinaa nie. Ɔse sɛ ɔde ne ho abɔ Cheddar deɛ a, ɛnneɛ yɛto aba no de ma Cheddar na ɔbɛtena akonnwa no so koraa. Ɛbɛduru baabi no, na watwa, wafrɛ Cheddar aka kyerɛ no sɛ, Oh, ɛnneɛ sɛ abatoɔ yi deɛ yɛngyae ma wɔn na yɛnkɔ. Na ɔbɛtumi akɔhyɛ aburukyire koraa. Ɔkɔ a, ɔde ne mma no bɛdi n'akyi akɔ. Asɛm a Avraham de bɛguu dwa ni, Me din de Fatima, makra mo.